Na mote se okodia, more delay, more deny nipa no 10 good years. Mote se okwa asante no. Dia ne ka mo a modim nika ko bi nku na kokobere kwa. Debi. Na se mo regional house of chiefs I wo Bono hono. A caliber like Professor Chairman Ponsa. Ahura so or the noko. Oya eyo ya na otia enkosi hu. Omanfo mfre ye mra. Omanfo mfre ye mra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena efre nananom ahemfo, nananom ahema, nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo. Se woba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko eyie de eye agefro kente papa bi edi kodwabo ase ope ahenema ope frugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso Abushafo yamamu nyina akwa aba Nyansapo so nie na waje so de amam se yesane no badwemba ekwan so ya tena se biem mosomfo busuapanyi nie ya ba bedi enkomo na afei no ya fa bi na ye de ato yikutudwem de bia mpanyimfo kana wo se wonni panyini na akoto se panyini bi tu ne bafo a ya no obomoden no agina no afa bi na nso e de ato yikutudwem na daache wo de abo obra wo se panyini wonwuram no se bia kronto ebia ena ewo efie enti ene ya saba biem Nyansapo kwaso na yesane no badwemba kwaso e de amamo medamase prof akwa babiem mo na nse de afide ye ne wa sa education no chechemu na wo de ma no okay konkrofo trim all right na no kwasem so ne se nipa bebre nso ani age ho sa etoda aya na enye se ebia entokwa na enipa bi pe ana se enipa bi na hunfun na funu nipa bi dem entiase sa ni nipa bi ni wo bibi hu nti no sa na na kofa sa nchinyuahyew ne ntokwa ne tawantawa ne ba sa pepepe ebra chechemu no broni kan say education koso no na amade ontene ho ase tene ho ase wo say e dey say ne first dey na me ye kura no na emfa no kwamu sa say na ade ne tie na ne me and indeed education no kopa prof sa say na wankasa ya na ho si ye wo as historian na wotna camera nim ne nsentrofo ne asuafo di nkomo na wokyere abakwasem na hu se eko na asuafo fa say na ya na wankasa ho si ye oh minu ya eya na mtim yamde eno na kyerɛ sɛ ade na makusua no mfaso abaso if say history but I senti ya isua history na say ye be use history e dey solve societal problems because say na odi kankan no wantwi ne ntokwa matu makam ne ewo yentam no nyina no dodo no ne farbai no entiase bi a amanfo binum enim na ntiase no so ewo history book ntiase no wo archives nye dom no so nyina na betumi agibre akotra archives ahwenkratam archives no kro onima de kro obi adwuma a oye no nti no enya de a no betumi akoto book no te ho asiri ho pe eti na eho behia se ya ye ko school university ya yesua history no ye no mo beka bom na ye de ne yesua no atoto akwa mu amamfo tie bi te se ne ayeyi na batie no wabefo kasa video entintan so nti menhu sa de no a
eno na kyerɛ sɛ nwomosua kosua ye no mfaso yes aba sɛ wakosua de sɛ wote de ni na wie wote de na wamfa ampama de wale hu sɛ yete le ni na sɛ ayɛ wasa akapoma no wanwom no sa pepepe okay nti eno ne mam nya atenka sɛ okay na yamsua ye no abusia ene no yesa ne ye lecturer prof Ajeman ena esa bedi nkomo eti ene no historian enya asem ketwa na ne nkomo no ne tofu abɔ no atifisem no ene sei asentire da so epese yehwe ye hu se yewura de ɔte okruwie okrawie ne brawie ngoma so opem so tufo sei tutu Asanteman wura ene enya asem ketwa eze wa ama ne mmra kwa mu amamra ne amanne mu no mmra mu no sefata se wo se won so tumi de ho se man hene eno ane se wadi animu na won sa aka de yeguso aminim se enche kura be kwa akɔwie eye Fiapre professor Obrempon chem enya asem keto a wono benya na waje ne Paramount chief title e wo hono na ne ye pese yehwe ene hu nkyinwahye a ye nuanom anase ye nananom binom omobono ente ase mansosem kasa twitwi ene ade no ene ho nkomo ene ye pese yedi na prof kyekye ye abakwasem no sei ena etie etime ko profo na ye de akwakohyehyɛ so prof edika akra mamisa wo hwan ena emra ma ne kwan se osi man hene obi a mmra ma ne kwan ema ne esi man hene anase obo man hene oma man hene bi ohene bi independence fa hudie se di ho so babi ote ma ba ne ginetum na odi ne ho so regional house of chiefs etim recommended okay ohene bi ehwehwe ne nkratam ehu se ono a edi ne ho onhye obi ase onte obi asase so no ate na asase so etim edi ne ho danse ma chieftaincy secretariat a gazette no okay besides no ohene no overlord obi a wo hye nase ono so tim di ho danse so ni pasmasi na menenenete okam ho na mom o na sase a odidi so a ode besomme nne magyatum se ono a onkodi ne ho so mde ne pe amano mkrata a matwira edi adanse se mde ne pa amano ono so na sase a ote so map a waye di abedamini na eno so wa forward di ama chieftaincy secretariat na oma gazette nti nipa no ne overlord okay brofo no ye be ka se ne overlord ni o hye nase okosom no na okosom no etimi di wadanse etimi di wadanse mantama wo mu so na nanom atrankonwa badwakuo no sa eso etimi di ho wadanse na ne kura no mampanyini mum na ewo anu yie se wo wie no kura okay se mampani no na ate ne chieftaincy secretariat enti nkrata wo be kom no nyina be mhwehwemu so ne oka no efata okay na se ya gazette no ya gina tum okay okay na abeye man hene okay na ye de ne dia kan man hene be wo man no na omampani ahu se ohene we ono ate na sase so enti se bribi beba na se agudie bi na wo se ye kofade aboa oman Ghana ono na wo se ekusi no ono ne yesisi ekusi no so na okire ye ba bia agudie no ye pasase bi asisuku asopiti ye bi adwuma bia sa pepepe e wo se oman hene no ne ekusi no so nti wagye atum se wo de ne ho no aye man hene ti ye ba ne ama ho ne ekusi no so asem bia ni ho sa pepepe okay okay na ene na din ne timi ema obi broni beka se qualify se omeyo man hene ne ebe ma wa qualify se oye oman hene ne se wo se man hene de ye de asase ni di hene woni asase a wonye hene wote ase ene ye oda nkrofo kubia no sa bato ne asase nti ne edika no ye asase a wote so no woni ma de hye mo te so a mododidi no eye wo de
nye ohini bi ade so obetuma lay claim eno ne ye adetitro ye hwe so ehia pa tete no na broni wo ho no a kane na ne ye frɛ ni indirect rule system no eno de na before a ye be bo man hene no broni be bo man hene no o say indirect rule no ye ma hemfo no powers say jejeto wo wade hye no ho na famu bi a 70% kura ukuru na fa 30 bre broni okay nti na ahemfo no ana ye ne mprayer mbeka se omo ye area council head ana DC ana MC so on the no nti ano no ye be hwe resources a wo control ejapade a ewo wo nkonwa saase so se wa wo betumi a bobo sika no e de abo o man no ho bra okay but ene no ena yebehwe no ena yebehwe se onan obi a wasase na wote no obi anko anche wanye ana enye obi asase na ono odi bia mo se tena so eye wo wasase a wo no okunje ya onu obi a emmomhye eno so yebehwe so okay na just say enye say oh we no akọ school anu abo degree we won akọ school no ye we na ni fie efe we no osonwa na mmom no eye wasase a wote so sa eye wo dia sa ye mebro enye obi na bo wo no oje ye no setena so mame eye wa wo dia agudie ne eneme wo wasase so ni nyina na timi ma obi qualify so me ye o man he okay ene na asem bi say eye obi dia kura na ode chewa ode chew dia eye wo dia okay okay enti se obi bisa se hwan ene oman hena eno nso obi ya no se oman hene ne obi a ohena ono a wona sase a ote so onnan obi anhye obi ase owo na dehye a bedi ne so ono ne ye friend se oyo oman hene ene ukuro no ye ba akopekora no a yen historians no ye kan se a state because ohwe Greek time almost city states no bi o ho na eye 5-kilometer radius what I say so na a city state on ya me so no enti asase no ene ye de hwe enye ukuro dodo no aye dɔso no bebre okay wasase no ne dom a wo control obi o ho a ni kuro nɔso ohene bi o ho a ni kuro ye miensa ba ne nsase no dɔso pa amamfo ahoho ne tete nsase no so so o qualify okay o mahini bi a ohene bi a okonje nsase but adehye na nkasa abebe konje nsase no biswa ena nne ye koye nim from ye tutu tena me kopa asase adonti no bi a ahoho bi no mfiri ba bi a betena asase no so a wo ma ba bi a be do didi ohoho no enye wasase ye ohene no dia enti ne no ye hwe nipa no hene no ne nkuro dodo na mbo ne nsase a no control a ehonjo a yenim se no na asase okay wow enti ansa na nkomo no ye guramu kra yie pa no na ye se ye hu hwan na ye man hene hwan no wa kwanya se otimi ebo obi ema ne meye o man hene na den ne timi ma obi nso etimi ejina brane se otumi eye man hene eno ena ye bisa prof anase historian wache yemu yi eti ye historian agiman awie ha na de afa ye nwuram ene na mi agiman minim se obi a ohye wase na owo saa ne ma nyina na owo kosa kwanya se otumi ye man hene wona e bono na wo akwanya nso so betimi abone se man na ekoba ne sei na obi wo bono e mantem na sante hene se me bono man hene won say ye bono ne ahafo mantem ho no ye previous lesson no me chiro mu say asante no ye broni jaaye no ekoka abono ne ahafo ene ye de ma asante hene say eno de wasanteman no a ye beto ye no ya pompan binum afri na ne nkrobata no ya pompan no ya ka ni jiwade ene odi so up to independence na pono champion ba ene ye chiche mu eno so no pono champion no saa hini no anko yi amfiri ho
region na yɛkyɛm no traditional allegiance no sɛ osom ɔhene bi a ɔwɔ different region nom no ɛno anyɛ mfiri hɔ so ne ɛmekyerɛ no enti basically no Bono ne ahafo a nnɛ yɛfrɛ ne Bono East Bono ne ahafo region ne Asante no ɛno deɛ colonial government no de ma Asante hene after independence no ɛno ansesa okay yɛkyɛ region nom no ansesa enti so ɔhene bi wɔ Bono na ɔka so Asante hene ɔyɛ me wura enti me kɔ ne hɔ na makɔgye wadim ho adanseɛ na madim ho wa mama independence there's nothing wrong with it okay Asante hene de ne krata akɔ okay yɛbɛgyina atom okay yɛakyekyɛ mu wobɛtumi awɔ Bono tifi wobɛtumi awɔ ahafo enso na oka Asanteman ho okay mnyɛ wo papa na ndɛ no yɛse akola hunem sɛ hokora no ɔne mpanimfo ni nnɛ menem wo de ma hu sɛ wanyina dum pɛmpɛnso bi a ɛne kwansɛm control bi o enti wo ma mo independent he o da ni kɔtram wo no yere mo mbɔ ho bra sa ne te me na me ye wura nanso mama fa ahodie ene wa kodi ho so na kɔdwom fa we ma ha na fa dam fa we ma ha me pɛsɛ dan we obewura okay no nti Asante hene ana overlord epeja wa na se kyerɛ ne sɛ amon fa ahodie enti sɛ kyena aba ne hu sɛ bia ɔhene simasi wa bia ɔte no mo be wura wasase mu a enti no Asante hene ɔma fa ahodie a waboa onya akwa ama no dabi onya akwa ama no waboa okra waboa kane no nanka wote ba bi popotwo bi apoma ho ye kwa wonko bi president ntimi ma ho efize onye man hene umuha na onye kuro bi kura so brempon wote ase mra no so kire se wa wote ho kontokra age se odo ho kobata obi na Asante hene se oye meba enti maboa ma pagya na wade ho a nipa na boa anase homo a we de waboa pa na nne ye fro man hene aman hene kuo no wo region num no utim koka ho bi president ono wade hye mutim hia eko president enim in your capacity so ye man hene ndi eno yakwa debi onya akwa okay yenhwe nani eba ne sei yenim se tuobodom waba abegye de man hene enne Fiapre ena eboboba uko social media nom ne ade a yen yankasa Nyansapo de ye ne Fiapre hene obrempon chem ye ne na bonkomo a ebinom ente ase ebinom kra sori a wo mo se santen di sika ena ehye wo no mfrum ma ena wo mo eba ebedi santen achi ana ebesom sikadwa adenti na obrempon professor wankɔ Bono nananom atrankonwa Regional House of Chiefs ko di ka chema mmenwu say Regional House of Chiefs etimi bo modern amobinya saa title ye man hene no ade no wankɔ ho na Asante ena obaye yo minua medawase Fiapre hene owo Bono region no ena Bono region no wo Regional House of Chiefs enti opeman hene hone esese udikanko de kodan wo Fiapre hene koy okay okoho ohwe letiwa ekitabia Fiapre chairman ponsan Stool Fiapre ahimfie pio boss 1473 sunyane date 12 March 2014 okay the registrar Regional House of Chiefs Bono Ahafo region DSA application for information on the status of Fiapre Stool. I am the chief of Fiapre, the occupant of Chairman Ponson Stool, Fiapre. My stool is independent and not a member under any traditional council. I wish your office to confirm my stool's status as an independent stool, as my stool does not swear oath of allegiance to any stool. Thank you. Yours faithfully,
Nana Opoku Ababio, Fiapre chief. Mame nkyere mu kakra bi. Krate sa wo hwɛ a Fiapre mfimpim mienu ne adunan ne dunan na kɔɛ nse finhyia dunie. Na satem no wo mo de kɔɛ a na asɛm a wɔka nyinaa tintini nti a wane sɛ Fiapre akonwa a ɛyɛ ɔkyɛm akonwa no sɛbia ko to ɛde ne ho ensom obia na enhyɛ obia ase ɛno nti ɔsrɛ nananom atankonwa wo mo bono ɛmantem sɛ braso sɛ afedie ne kura no wo mo ma ne de ne ho sɛ de ɔbɛde ne ho na waba bɛyɛ ɔman hene na enema nyina timi akɔnkan ɛna ɔda a wo mo ase ɛhɔ ana ɛnyɛ saa na asɛmitie Pepe. okay Ode koy. At the command Regional House of Chiefs. okay Bron Ahafo Regional House of Chiefs. Responser. ɔmo so de bae De bae ni. okay Bron Ahafo Regional House of Chiefs. P.O. Box 81. Sunyane. This letter, Yetrono, 9th April 2014. Nana Fiapre hene they are no call March. April they responded here. Nana Opoku Ababio, chief of Fiapre, addressee on the krate command. Reference: application for information on the status of Fiapre Stool. Your letter dated 12 March 2014 refers, please, to inform you that the House is unable to confirm or otherwise the status of Fiapre Stool because the town is not represented in the House, either a divisional council or a traditional council. As such, there is no document to that effect in the House. Signed by Stephen Owusu, Assistant Research Officer for Registrar. Odekoye. bosome pepepe na ɔmo so de anu yie bae Yes. Ye ne records bi a oha. Regional House of Chiefs, I say. O Fiapre, oye man hene, and now oye obrempong. A o she man hene bi ase. So per this letter crown, I said, se Fiapre she man hene bi ase. Se ne brempong, and I need di kru crown no a. Nko wo records ho nko because that hene no obe gazette no sa enti se on records ho there it means say ɛne sɛ ɔde ne ho ɔde ne ho wa wo krata wa no wow ya de bae krata wow twere ye nu sɛ muni abakɔsɛm na sɛ records bi ɛda hɔ ɛkyerɛ sɛ wɔhyɛ wɔ hene bi ase ana sɛ wɔyɛ obrimpo bi ana ɛkyerɛ sɛ ne ɔnhyɛ obi ase yɛ de abede me ɔnhyɛ obi ase mo o ta se pa ɛno anso ha ɛna mo kotu committee say yɛnyɛ nhwehwɛmu committee no yɛ nhwehwɛmu na Fiapre the application no kɔ sɛ ɔpɛ man hene no aman hene mmiɛnsa kotiam ɛyɛ Sunyan Domase number 1 man hene okotiam ɛna Awua Domase man hene ɔno nso kotiam ɛna Sunyan man hene ɔno nso kotiam na betiam saa no a na kyerɛ sɛ ɛsɛ yɛpɛ research committee of inquiry na yɛyɛ nhwehwɛmu what I say committee of inquiry no sabre na mem krom hene na ɔwɔ hɔ na ɔyɛ vice president Regional House of Chiefs ɔno nhwehwɛmu na ɔka ho bi nhwehwɛmu no kɔwie sɛ Fiapre Awua Domase ɔnte wasase so wan kwanche no ono ne abusua bia ena eoha mekenkan ena Domase number 1 Domase number 1 so Fiapre nhye wase per research a o me Fiapre nhye wase Fiapre hema bi ena kɔware Domase number 1 hene okay what I say baba ye dentrafo musume ye dentrafo de but wan kwanche be ɛna Sunyan so o de call say oni Fiapre for etwemanso ɛwɔ asase ho ɛna committee no rule say asase ho manso no has nothing to do with that this Paramountcy Paramountcy no okay
Ese ahemfo mensa wo mutie mu nyina bedifo. But very good, body for. Committee no report no. Ama. And a Fiapre demanded say monfa report no mra. And a house no. Memfa say you dissolve away because you are too about new and Asante committee for Fiapre the code down you. Here 2014. No 24 near. How many years? 10 years. 10 years. No Fiapre airplanes are diving. Oh, bank and nka oye do just. Oba wachima. Very good. What you say? And na Musa Kote committee of inquiry review say monhwehwe Asem no mu biem. asem no bio. And na Fiapre for say no. Na nanma tonkunwa Fiapre say the earlier report no moma yen nya copy because ya transem no so ha. Copy no ankusiaga. Na moti committee foforo. Na sa committee no etna asem no so. Be report ni. Bono Regional House of Chiefs, Sunyane, report on the status of Fiapre Stool. Background. May can entertain. Okay. Also, the Bono Regional House of Chiefs on 25th October 2017 received a letter with reference number BA/REG/801/1/17 on the subject introduction of Fiapre Chief, Fiapre Hene, from Nana Dunyina Kusi II, Krunti Hene of Fiapre. In the said letter, the Krunti Hene introduced Obrimpon Professor Asanteman Ponsan II as the newly installed chief of Fiapre, and thus requested the House to process his chieftaincy declaration form for registration by the National House of Chiefs, even though no such forms were attached to the said letter. The House referred the matter to the Research and Traditional Affairs Committee for deliberations and necessary action. The Research and Traditional Affairs Committee, upon referral to it, deliberated on the issue and recommended that since there is no information available to the House on the status of the Fiapre Stool, the surrounding traditional councils should be informed about the request. The committee was of the view that the responses from the nearby traditional councils will help to ascertain the status of the Fiapre Stool. The full House, as its general meeting held on 8th February 2018, approved the recommendation of the Research and Traditional Affairs Committee and directed the Registrar of the House to notify the 4 nearby traditional councils, namely Odumase number 1, Fiapre and Sunyane, for their comments, if any, on the request by the Fiapre Stool. Pursuant to the directives of the full House, the Registrar of the House wrote to the aforementioned traditional councils for their concerns. 3 of the traditional councils, namely Odumase, Sunyane, and Odumase number 1, sent their various responses to the House. Dawson. Intimate findings. Yeah. Findings of the committee. The findings of the committee were as follows. 1. Sunyane Stool versus Fiapre Stool. The committee, upon thoroughly perusing the evidence of both parties, realized that there was a land dispute between Sunyane Stool and Fiapre Stool, which has no relation with any impediment on the registration of a chief. Okay. Number 2, Odumase number 1 Stool versus Fiapre Stool. The committee also noticed that the relationship that exists between the parties is father and son. The parties accept that Fiapre Stool is the son of the Odumase number 1 Stool. Also, the parties accept that Fiapre land was given by Odumase number 1 Hene, his father. Very good. Number 3, Odumase Stool versus Fiapre Stool. The Odumase Stool claim that Fiapre Stool owe allegiance to them. The Fiapre Stool, on the other hand, debunked the claim. The committee noticed that this dispute or misunderstanding have been pending between the parties for a long time, and no forum had determined the matter for the parties to establish their claim. Okay.
ENA recommendation by the committee. The Research and Traditional Affairs Committee does not have the mandate to make determinations on matters of allegiance between chiefs. The committee therefore recommended that the parties be advised to take a matter to the appropriate forum for determination, and thereafter the committee will act accordingly. Okay. Findings na hear me. Yeah. Sir, the woka eba ko bi na be pim ha, but any kan na ye nhya ase. Your friend say sunyan de na ose asase bi one na etwe manso no. De omo kan ne say omo hwemu no am de di pefe say enokre. Manso bi one mom no enu ni twaka bia enyam sunsanso bia wo Fiapre say bi oman hene so. David. Afi ye ko ba ko na ewadomase. Ono nso okire mu a eye ne papa. Dumasi number 1. Dumasi number 1. Ena de asase ema Fiapre me de ache no. Me de ache. Said ye ne yedi nkomo ani ye kan say ye de chewa. Eno ano no. Enti eno nso ntimi nya nsunsaso bia. Afi ye kola so ye ewadomase na. Eno no ono nso say Fiapre mom no ese ono na se. Eno nso wo mo say enye wo mo na betimi akere. Say anasisi nti omo fan ko ba bia omo betimi akere. We know the earlier report nearby no. Na meme krum the preside no. Ye bua awu adomase no for. Yeah, first one no. First one no. Enna omo ka say Fiapre for no ka say ye de Fiapre de court kra say mom fa the earlier report no mra na ye hwem cause ye nkren sankan. Because near all can enye no kre. Say or no yesum no. Because our report no or can say no. Chairman no tran report no so bisa say o so akire da o se da bi nso so o de allegiance nti you so o allegiance to you say o te wasa ase so o se da bi nti awu adoma se Fiapre nti wasa ase so o so ankire o na ono emfiri ba bi kro wa nko anche no a na o be ka kire yes say o allegiance to you no person kire say it make sense and then it make sense because and then kan ne papa no kra domase number 1 kra na nkoka bi o ka ma ono de wa ka kire me nam de asase me nam de asase chemba so mfa no te so o te ase nti ka o ha ono say ne kra say o allegiance to you o te ase na mo ono ne ntem no father and son ne nde oba ne ejasem nti o te ne ba bi nso ntem ba bi nti ka o ha ono say enti mo this recommendation we by Fiapre so on call the appropriate committee. Mono amo matna sem no so no. Committee no Research and Traditional Affairs Committee no. Sem mo na matna sem so. Enti niya mu hu ye no. Asa mu si gina ye. Mu si gina ye se niya ye nhwehwemu no ye hu ne se. Ye ntimi nya na man hene. Ye betimi aye. Ye ntimi nya na man hene. Ye betimi aye na man hene. Na mam de masema abre no mentabri nko appropriate committee e wo hibio appropriate committee no any manhia sa so on fan ko ba bi ope some mo ne regional house of chief no mi some na mo ya appropriate committee a very one mantem ha some se mo ntumi na appropriate committee mi na me fan ko a ba bia me so mfi se o mo betimi na ba bia me so mfi se betimi na ndebeko okay eno ono so so ani nyina no se ne me de be ko sante ene me de be ko sante se mo so mfi aduni na se home film de a me de be ko sante na makọ gem fa ho di afiri ho mem ne ho ne yete ha awu adomase ni domase number 1 ni sunyani ye bom yete ha ye yanuanam na se me panumonyam na se ho di na me de a ene em de be ko ba bi a bebe consider ebe boa mo nso mu nyina samo mo yensa mo ya aman hene no no so be ya aman hene e se obi ade no enti no obi ye bi ma no kuro mo kura sa aman hene me yensa no sunyane domase number 1 awu adomase Fiapre be ka ho na mo ye fo a mo ye du sunyane ho na amote no mo betima atraka ma ko president ho akọ lobby ma de bi aba mo nyina mo di so mfa so because mo nyina so mo ye surroundings the same place o ko sunyana obi ankyere wa unhu se Fiapre ni obi ankyere wa unhu se domase memte domase number 1 e wo sunyane me ya aduma ya de mba ho no me ye transfer mba assembly ho duru anam se na domase number 1 no wo he e na number 2 no wo he because corona bomb unhu say we number 1
e na onam kuro no mu a this year no so bia nka se mem ye number 1 ni we so me yawu adomase ni intermarriage na koso amaba warware a chese eno no wonte sa asem no kora nti mu nyina mo ye nipa ba kon na chese nka no ete se ne ayede e friend sen e bancha bongum musi dabi ma since 2014 10 years 10 good years say kura say ayimu no try February no try February say that say course 11 years no 11 years on the mention no sante hene ne ba ho brikum hene na yie no ho no Fiapre hene ko chia no say me bai be chia mu kuma say oba ya na nanam problem ni what you ku me be ka ho ma betena kuma se ha ye nyina ha na ye be bodom pem ye de nchirafo Asanteman man ye nyina ye boa ye na ye chichire ye ndim krata di ndime ba asem no ye titia asem sa ne ntrase ni ne na ntrase nyina ni krata ni ekitami manfo bi no ntrase a na onim otumfo ka se fa on krata abra na me ye ho adwuma no hote se Fiapre ko Asante apɛ no mu dimirika soma obi house no soma obi ko Fiapre hene o Professor Chairman Ponsa kan tell say ene twere wa yi no foforo na fabra na process ma no de mfie du ba ya nkama ye wo be ya nkama ye e bia makodu me sa san ba na mo ko sa na mo anya me de makodu me da san akobi o edi momam ka hwa no ka hwa won obi nku na kokọ bere kwa debi na se mo regional house of chiefs I wo Bono ho no a caliber like Professor Chairman Ponsa or your vice chancellor Ghana telecommunication or you nipa ketwa debi nya mo kra na nke se mo twe no be wura mu se mo se honi abre na ho te Bono ho ahemfo no mo pe development dia na mo nya professor or what technical know how we communication skills and one abrofu we hia or sign your vice chancellor I don't take say mo house num kra no mo nya man hini bia or your vice chancellor nti nka mo kra mo huru so ho boni buga mfie du ni ho mfi no tumfo se ne ya ope bibia kokotoko no yenye na bro benye babro nti onye na bro ahuru aso ode no ko oya eyo ya na otia enkosi hu otumfo atene kwakwa ode no ko eje se obebo otumfo amane na otumfo se kofa opipa neke fabra ode kofa bra na meboa mo wa de ho wa ye mbade otumfo kan tense ana Fiapre de so ye mba prekwape ana no pay independence on krata bibia di adanse se let away cry very bro say ben o record bia wo ho se o ye brempon anaso o ye dikro original house of chiefs no because o ye divisional chiefs nka Paramount chief no wa gazette nka wo ayo wo dikro kra nka wo nka o records wo oni records wo ha dia o de ne ho na just o se fata nti pay their own the response to Fiapre hine letter no de buy no eno kra no edi adanse se pa otumi ye man hene ade na mudi na ofri se edenti na regional house of chiefs na ehobono no omutu sa na mo no afei wo mote se waba Asante a wo mudi mirika kasa won sa antro ma edi nta da bia ya akwa no na se ye ne ya se wo buy status ni bi wo buy status no bi je se o person ye se o ye man hene selfishness ahoya unze pesemin kuminya ye subia ebone ma bebre tugu man nipa nkonanim wa o ye pesemin kuminya no won kowanim na nipa esese oboa no mane konanim no so o mane nkonanim basashia de oboa eti ohene kakraka we kratini kakraka we a o ye vice chancellor na nko hye mumu ma hemfo na mote okra nti nka oba bi opa admission kra de akọ ya nka unhuruzo na wo bo ade atugu na wo bo ade atugu se ye hia kọ eti enne se akonya beda Ghana Tele University Telecom University na yemfa nipa na ofri se doma hene techima hene sunya hene wodi nipa ekọ
na ohini bi su fra Asante ade nipa kwa ho na obefa no eno de enti wa hu say nipa suban e ma nipa nkona ni etwe abrabo san yes ta pese me nkuminya no ma papa yi one na trankonwa Fiapre ho ma busuafo ho what I say ntim nim ho asempa papa yi twikwa ne professor yi ne mo mfi no na yese enti Nyankopon kra na ma ne ko hie opem so pa wo sa bekuma yi na se na mo te se okode a mo delay mo deny nipa no 10 good years mo te se okwa Asante no die ne ka mo a mo dimrika kokok die na mo hu ya die ne mo hu ya mo te ase se o mo te ase se o mre die ne mo hu ya let them come and tell us okay omo me hu adekro mo hu pote se afedi o te se o ba Asante a o mu dimrika ka on process na o mo for the past 10 years no amote ho no I don't know mo process na yese yera Fiapre hini Professor Chem Amponsa wanya mfomso bia mfomso be no waye mfomso be no waye se ode ko bo Fiapre man mfomso be no waye enti wo ye Fiapre ni ba e wo so wo mom kra wani naje e de ma Ochem o no Fiapre o esese wo wani je e de ma Professor Chem Amponsa o ti ase because mo Fiapre for mo nkonwa sase so the whole region university say wo ho 3 Nena Brekum College of Education abeka ho 84 no emu 2 esi Fiapre nkonwa asase so UNE ai Catholic University and so si Fiapre for asase so what you say na chese sukupon akese pa mienu si ho ena nyame aboa mo Fiapre for mo sukupon no so manyamu ono sukupon no headmaster okodimo ni binum bahu ni bre be hwe ni credentials na ekita no a anu ehye nti yemmo ne buga pa ya hwe ni yemma ne kwan na wo nya oba betan ye so very good nti yenya ne ketwa onna so anwofo mo onna so anwofo na Fiapre for ma akoso atna mo ABC ha benim ameka trebe sa bofre so abusua no abete wa binom nya be nyina otase mu nyina so mu kohia bofrase abusuafo nyina sante ne kan sa asem yi no ofre mu nyina se ade no de nyame aboa yen ade amfie duye pa ye nya no sante ne de be meyekwa mu nyina abusuafo no nyina bo ho nsam pra sante no mu boje ne so Fiapre ni fi ho na binum akoti tachire sa twitwa ase twitwa ase ne mo ye ne nkosi hu nkosi hu okay Sante hini enya agiatum se de wagiatum because enkomodidiem ne ne mate no enche obi antimi entwensan bi mo o be da twan se onche wase otena sase so tese nipa obetimi atwease ya ne Fiapre hini na no baka sa fe de me kra me dise obi a onene hima o ta se onene hima no betum atwease re nya sa obi no obetimi se meti ne hima so wa America oba sima fefe pa utuma ugina otum se oye oba ugina brane na monya professor nka mo kra mu ntuche ma wow nti wa obi nku na kokobere kwa obi enku na kokobere kwa ne ebeye no enkosi hu ensi hu adehye Fiapre obeje ne manhene obeba house ho okay obeba house ho enti se Sante hini wie na afede ne krakra wanya ne manhene na Stella obeko Bono traditional council na akosoma na Bono regional house of chiefs Bono regional house of chiefs na so our region num okay name Asanteman council sia de baba Asanteman council yes okay se mra no kire se ohini bi untimi mfiri region foforo mu enkoye region foforo mu member of that regional house of chiefs okay but Asanteman council no muntie ne ye Asanteman council no de eye
Sante hene na atiniku. Region no there. Regional House of Chiefs no constitution no na establish. Okay. Regional House of Chiefs. Any traditional council, Regional House of Chiefs, National House of Chiefs. And now, Asante Regional House of Chiefs. A different from Asanteman Council. Okay. Asanteman Council no there. A voluntary association. A kuobi Asante Hinate. Wow, pebia utimbe. Wow, pebia utimbe. Emfa hone mantama wo. Emfa hone babi wo. Wo was slim crowd utimbe join. Okay. It is a Commonwealth. Commonwealth Association. Britain for say your former British colonies. And a Britain ban after decolonization. Now, why establish it? Commonwealth no. But Gabon. Gabon, yeah. Francophone countries cry. Echo join it. Open kwa join it. Because you kuwa watia oko join it na benefit be o person can be. Okay. Because when him say British monarch no. We are sitting na sem. Pa, the obeka bia, they control America because omo colonize America. Washington DC, you know, are fighting for independence. No, a British soldier, George Washington. What I say? 80 Britain for America for what to say. Sir, a money me we are CBD so. Nti obia nim say, ndem hum ko bo Britain. Abo bia so bedro sade usua preko. Mo ndem hum ko bo Britain me pade bi aba me money ma. Me nyantem, be ye fo ama me. Nti Francophone countries nya, they are now trooping there. Sana Santeman Council. Sana Sante your freedom of association be no obi se me kode a. Obi antimi so obi antimi ensi no kwa. Na mbom no region num no. And the House of Chiefs no there. It belongs to constitutionally belongs to the members of that region. That region. Na eho okwa a wo ntimi mpam no. O pam no say. Embra makwan sa ho. Wo be ida pam no. Abaina gazette na genatum say or your Paramount chief. Okay. To also otena ho mo. It's a region ho. E wa mamra say or regional House of Chiefs. Yes. E was so kan ho region. E was so kan ho e region num. Wo be da ka say onye ntum. Regional House of Chiefs no nya wo regional House of Chiefs president na ote ho. Nya na ote kuo no. Oh okay. E mamra no. E mamra no na ti kuo no. Inti wa o ye president na what to papa so now ye president no be na no ye president na tuti ya no e na o do ba e ade kire so e betuma to atia amani pa afro aba mo po de say ya abato na e ya abato enti we a statutory body I wo ho you cannot say onye nipa no ntum. What do you mean by say onye nipa no ntum? Okay kono ye there e aban na constitution no ya why ye one you know to odo be court odo court so obe wini ube di for simple kra ube di for okay how's your for prof say ye ka say ye free university graduates university graduate ye frebe ye tikobi o ha na say legon for ba tech for ba no be free UCC oba no aka tell say o de who free UCC ntino onye university graduate ndi anyo e de no koy ono de no koy wow de no koy wonderful na say prof amamre amane emra eni bibie mu no ensi prof ochem prof ochem na metade oneba pa prof chem amponsa ekwan se otumi beye Paramount chief e wo Ghana bibiansi no kwai okay se wo mpa obi pe papa we o de henimdi anyame de amane kita no pa na wawuram se nka mokra mo de hye bonofo mo de hye arise nanim so onyam I think say apart from one professor Bene ne vice chancellor second one ni awonya vice chancellor nka mokra mo trimude bi se nka obeka mo ho house ho kra no what I say mo piapia no mokra na nka wasa na nka mo try say baby awakunya edudie wo say ye o pan very good enti ye na keka ne mabom na emom ono omom di aba no o di aba what I say na mo say si ni kwan sante hene afa o de okọ yesu obi ope bibia kokoto no ye na bro atene kwakwa o ya ye wo hia ubesua rawu enkosi hu
Medase. You Rajaman. Yaminshao. I was Hana and Coma, Benny BBD and also Betty BC. Ain't you know, said the historian Kayano, was Santini Bafa. Betty Quada. And he said, Berenas a Bentiasia, any a court in the one, Benfan court, near her court across, Bebet National, bet me desire, I send you home. Midina was a penny, also a dream me. Aha, and ye didn't come to tree win so. Esi me say asuade bebre wom abia enti se de manu guso ameka na abrabo mu abde ba kwa me de eye futu na me de atumfo sa asemu ene se de akro to se wo ye odefo e wo abusua bi mu a wo so nkrofo asene na omo so be kan ho e wo soro ho no ma eboa e mamu nyina no mutimi boa e mane ma konkan de mamu ye wadwen se wo nko abe se kontakra no watua mu a e de asodie kese pa e na de bebre wa wanhwe ya wa wo ma na so ye wadwen se wo de wo ye kabia nka ebedu baabi no mu nyina ahwete na omo firi nchen na aka wo nko a e na wote wonom enti nananom amwo bono e mantem mfanya futuo na mfantu asebwei ebi ikoso e wo ofen so e wo Asanteman han ma ekori achi ye kokot ya sa agba achiri se fa ko dan nananom ohene bi ka asem bi wo manhia wo se sa wo de asem ne kokot na judge ni bua ma owie a na otokotokuro na de ama judge no na wo swai na wo de achire no na akodi wo hene e wo court honom ye di si ya so ye ho nyina mo e de hwa wo je ahene wa abusia panyi enimidi adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam ne honhon hia na America sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya